abusia ma kwa ba yesan da sori ya asemfoforo na asan atwiniti na ne yebe pensen nim ne mo hwe abe fontentan ne so ya ene kasa free ne so ya isempi na aba abonten a efa Adweso Akuapem Adweso ene new Juaben foforo mahene wontem a we tumna na nyonko na we ato amna na nyonko na nsem apuepie wo mu no yebetie mu nsem ni bi kakra yewi a ebusuapan Kwame Dakon ha na wacheche ni nyina ase na yakofa historical facts bi e de aba na ya hwe se hina na odibim hina na odifo enti momenti na ekoso new Juaben ene Adweso intem benfofro mu ha da sebre kwaku buachi otoso emiensa yetwe ben no na yebisa no ese ne ekoso yi oyi na no sen esanse 1 week ya wo ba ye se yedi na wotwe ya tese Adweso hene ese ho no enka no no se yo wate so se enka no de won kasa na ne ewo se one ne twetwe nkomo onhene pon se one ne twetwe nkomo no sa onhene no owo ho na sebe mpo no se Juaben foforo mu ene Adweso twimpo a enye nipa wo se okasa ya Adweso hene da bida ezan se mpreduasa anfo chene no ebidide bi achi kra o se Adweso hene nimso no ankasa no wo kasa no wo hye ohene bi ase ya te so no ene wo se anka wo ba na wo be kasa se mpo kasa bi wo hompo a sa ohene no ene wo kasa enti we no wo se wa ye mpanisem wa pre no ho kra akakokasa na wo ma Adweso hene nso atepse wo no da sebre kwakubu atotoso emiensa no oba be se hene ewo Adweso enche kra na Ghana fo nyina so ebete ne nka ewo ano oni me nya bia yo nje fi na akoi me be bo ohene wo Adweso yo me se me be bo ohene wo Adweso na di on ti asie omra inde mu me ninka sane bebre esan se oni pa bia ye ne no edi nkoma eto aso yo se be enye obi akeke ana obe kasa ni yam asentian that's okay okay ina asina se yenuanom eye Juabenfo ene me bodin no Juaben hene se Adweso ya ne dia me throw the challenge or say poly technique eye kofura KTU eye ne dia me throw the challenge say onkofa na busua kuo ne nananom eho eye on dia no onfa eho ma anase eho abakotom emeche me yesanka ene me nka sa asem no enso bibia pusu me every Galawi FM eko yewura magdik capital view no wa echire ekofa rasta down on the letters and nam the man crofos omra wa himfie wo amama wo baby atra no wo na wo kire me baby a me nyina ene on the letters and nam krom obehwa letters ni pi wo ma himfie echire se omra wa himfie ene me kire mo se stoki pepia o ha every Galawi nyina de akosipre Juaben ni bia ba no de mume bia ba se momra wa himfie a mo betimi a mo hwe nso ngu wo so me na meka. Can you imagine? Any another and ya papa, sans we are see the seven penese won't mean so be cockromuti. And fancy one cassa bone to also the tour. I am not a Bama bo, and ya tea ye. I am a patchwada. A year Adweso here, I will know was I year Mponia Hene. Ewo Akuapem na nanu atrankonya ewo epoyeman tamu waje ahoho tete pempon a wotosum yenu ana ode sansem we eto yensem troni na nia ewo Akuapem ene ni Juaben pempem ayeka say ujebi eriku yopanyi na mo akwaba nya yetie yi sese no new Juaben mahene a waba fufuru na okubu atin dasibre okubu atin oye omahene pepope owo new Juaben na Adweso hene so oja hoho tete pempon so to so ebin obehwa na ono no Akuapem
benkum mpunyahene ono da hyena bɛyɛ na wɔtwe bɛyɛ bien ba kuntam ni da bisan enti me ho ase bi asɔre ɛnam nsasesɛm a new Juabenmanhene kyerɛ sɛ ɔhwɛ Adweso hɔ nyinaa na ɔgofodua to fire ne de Adweso hin sisi da bi da menti ase na hɔ na ne nanom atena edi wɔn hene ahwɛ sansase no so a yesi den na new Juabenmanhene ba na se na bɛ sɛ ɔkye hɔ asase ɛne bia sanse mu yɛhwɛ asɛ mu new Juabenmanhene wo hwɛ a ɔwɔ nyina bi na Adweso hene nso ɔwɔ nyina bi yo me da se ni wo mu ne sɛ abakwasɛm de ɛnyera sɛ new Juabenmanhene ɛbɛka kyerɛ Adweso hene sɛ Adweso yɛ nepɛsua so new Juabenmanhene no bere bɛ na ofi Juaben dadam asa na ɔbɛnya Juaben foforɔ na saa mmerɛ na ɔbaeɛ no na hefoɔ na ɛte hɔ na fa yɛn kɔ akyi kakra na yɛ sɛ new Juabenfo no wofi baabi na ɛbaeɛ wofi nti new Juaben fi Juaben dadam wohwɛ a ɔmo bɛduu Juaben dadam a ɔkye hene ma ɔmo baabi tenaeɛ nti wohwɛ ɔmo bɛduu 1875 ɛna wobɛpie wɔ na wobɛpue a ɔkye hene ɛma ɔmo baabi yɛ dɛn ɛtenaeɛ saa mmerɛ no na ɔkye hene ne Akuapemfo na ɛbɔ hye nti saa mmerɛ no a ɛnɛ new Juaben a ɛyɛ otibuate a waba sesi a wɔka sɛ Adweso ɛyɛ ne de no na hefo na ɛma wɔn asase no ɛtenaeɛ sɛ woka sɛ wɔbaeɛ ɛna ɔkye hene ma wɔn baabi tana na Akuapem ne ɔkye hene na ɛbɔ hye a ɔhye no ɛnyɛ bia ebia na ɔhye no yɛ endu hɔ nti hefa na ɔhye no ɛnam nti wohwɛ a new Juabenfoɔ baeɛ no baabi a ɔmo fi ase tena yɛ Akwadum nti anka wohwɛ a nti na ɔmo ka sɛ ɔmo ne akyemfoɔ no bɔ hyɛ wɔ Suhyɛn new Juabenfoɔ no nti sɛ wokɔ abakwasɛm mu koraa sɛ last bi na meka ansa na guanfoɔ no yɛkɔ ɔmo bɛfa a ɛyɛ ɔsia mu a bɛsi Tafo ebi bɛtena ayi ɛyɛ baabi a ɔmo ne ɛyɛ Suhyɛn nti ɛna wohwɛ a na Akuapemfoɔ no ɔmo kɔtena hɔ no nti a ɔmo ne ɛyɛ nti na ɔmo di ɛyi ohumu no nti sɛ ɛnɛ sɛ asase so ba ma nso wɔ Juaben foforɔ mu a yɛne Juaben foforɔ mu ɛmo ahyeɛ sɛ yɛka sɛ yɛkɔyi hyɛ ne yɛne akyemfoɔ nti sɛ ɔno sɛ ɔkye hene na ma no baabi tena de a na sɛ Adweso hene ahyɛ ne die mu a ɔno na sɛ otimi kɔbɔ ɔkye hene ama ne sɛ yɛbaa mo na mo ma yɛ baabi tenaeɛ nti baabi a ɔde maa yɛn no ɛm sɛ Akuapemfo ayɛ dɛn ahyɛ yɛn de mu yɛyɛ tete ne bi ne sɛ ɛyɛ Akuapem ɛne ɔkye hene ɛna wɔn ma wɔn ayɛ sɛ oyiyi ne de kakra ɛna ɔkye hene nso yi ne de kakra ɛna wɔde ma wɔn baabi tena saa na ɛte ne yo na afei saa bere no nhyehyɛ bi kɔɔ so ɛsiane sɛ yɛntumi mfa yɛn ano nka ne saa sɛ bi a wɔn so wɔn fact bi a kyerɛ sɛ nte saa de na kyerɛ sɛ yɛmpa sɛ ɔkye hene Akuapem ne ma wɔn saa sase nti nea wobisa no nso mebisa me ho sɛ ɔmo fi Juaben foforɔ mu baeɛ no na ayefo na ɛte ha nkɔmmerɛ a 1875 na ɔmo nea odi ɔmo anim yɛfrɛ no Asafo Agyeyi ɔno na ɔde Juabenfoɔ baeɛ Asafo Agyeyi na de Juabenfoɔ edi ɔmo anim fi Juaben dada mu de wɔn bɛdu Juaben foforɔ mu saa mmerɛ nso a yɛbɛkɔ akɔfa Akuapemfo
wo achemu no aba no brea yeshia wa butachi yesuma nipa so a omukọ ochima mu nko sere ofolupani omo beboa won enku enje Akuapem no ayekisi ayekuronti nipani ba ko no di delegate na no omukọ no omukọ fa ba bi a efra no obum okay asa na omukọ du adwoso omudu adwoso no na obombofu bi wo ha ayefra no opare ono no di omanim de ko du tafo fa kukurantu ni ko du tafo na tafo yin suma ono okodu won oja won na tafo yin ema omnipa ko du akoko nti say asat 1730 na Adweso wo hoda yo no bo mo fa efra no pare no to hoda so no tira na kire say ye ne achemfo no na ebo hye so ati aze ansa no mko du akoko ansa na akoko yin ma omnipa du ko du achem banso de omadesre de nukoto wo anim enti on ba fi Juaben fufuro mu be ba no na info na nete Akuapem ko ya ana Adweso na o kan no se omudi enade o bisa se ohene be na wa be di hene wo Adweso pen o sum omagua no ena ono ohene bi wo ho ansa na ono oba so hene no na Adweso hene no wo ho obisa na se onu fi he say akasakasa ni mu no ni Juabenmanhene asemo kan ne se oba be bo hene wo Adweso sa ne se ho nyina no se be bia wo tumi wo no na wo bo hene be pija wo hene kasa be pija wo hene ansum on nyu Akuapem ni be bo hene wo Adweso nti onu pa kire se onu onimu de sen amara to so se ya se ya fra ne dan nu Juaben hene owi ansa na oba no o pa kire se onimu de sen no I say no so no wo ho na Adweso hene no na ote ho na obewi na de na wantimi anche hene ansa na no aba so timi che hene a sanka ni wo obedi na de no so no wo ho no akọ school enum bibia ade no akọche ohene wo ina still na Adweso hene ewo ho ono aba na nse ya o se wo ba beche ohene wo ohene bia ba foforo a opese ono so ye bibi odi nchirima de be kai no nti ohwehwehwehwe ni akaisimu nyade nya yate ne se Adweso hene so wo ha na o te se wo de nkrata nam hotels shops say companies wo ho nyina say polytechnic na di nyina wo Adweso yeah na di Juabenmanhene de letters akoma won say fiti ne ko no obi a onya asem a fabra ono na himfi enko Adweso na won tax wo ho na di nyina de won woni eko ono ho nti ebia wakohwehwe ne archives mamu say da bi ne nanu ma yefom so nti efe no ono no pese ote anya nyama wo na odo ba ye no ontimi ambassador ma na wo ba no na anu na me ka je Akuapem no fa ne nansi fam ye ni nu Juabenfo kofodu afo okra ntimi nka nche ye se ye ne wo mo kwhwe omo hye so ye so oche hene ko ye ne oche hene na bu omu ma o ma asase nti babia ye twa ma omo no na nanum nim nti so nim se oche hene na ma ne babi trade a na sa Adweso hene a hye ne die mu a on fa kwada oche hene no oche hene mfra Akuapem hene na sasam no yanka o ma ne mfa o ma hene me na me yo ma enye ono asam ne yaka enye o ma hene ho asam ne yaka no o tie ni kase mu ono kura pa kire se obi ne betwe a anka nye Adweso hene oye o ma hene prekope Adweso hene ye kro hene nti konu no kura pa kire se Adweso hene ni sa kwan se ona ne betwe asase so yo yo se
ɔno nso yɛn nso yɛka kyerɛ no sɛ ɔno nso yɛne ni hyia yi gye sɛ ɔkye hene because wambɛko ambɛgye hɔ okay nyɔko na ɔde ọba mmarima no baabi tenae nti yɛ a yɛama wo baabi atena no wo ne ɔma wo baabi tenae no ɛyɛ sɛ obi gye wo asase a wokɔ no wɔkɔbɔ no amanneɛ sɛ baabi a wode maame no ebi adwosohene ahyɛ medium na wo ka kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔma hene asɛm no yɛka ɛna adwosohene ɛna ɛhwɛ so ma okuapɛ hene ɛna sɛ wowɔ biribi wo nso sɛ woyɛ ɔma hene deɛ na adwoso hene yɛ biribi a na wonim sɛ ɔte wɔ sɛ wo nso wotumi de asɛm no berɛ okuapɛ hene sɛ wo ba no a ɔte adwoso no nneɛma sei ne ɔyɛ na ma wontumi nka sɛ wode wo tumi na sɛ okuapɛ hene nso sɔre na ɔsɛ nea wo nso woyɛ yi na ɔno nso fa ne mama na wo so wofa ɛnyɛ ntɔkwa na ɛba nti sɛ wonim sɛ ɔma hene na ɛdere deɛ a ɛsɛ wotumi ɛba sɛ ebia adwoso yɛ mede but ene adwoso hene eklemu sɛ ɛhɔ yɛ ne de enti ebia na baabi a ɔde ne tan no onim nti me ba bɛka kyerɛ na wo nso wafrɛ ayi oba no adwoso hene nso ɛto hɔ mo kuapɛ hene nti on trase aka sɛ ebia mete hɔ ne a wobɛka no ebia na mba bɛbɔ me wura mane ɔno bɛko ansa na fe wanya amane pa abɛbɔ no because man in baby son say wo kro ba kan de asam na wo kan wan kan we wo sori ya na wa ba dabi o baby say na sa asem yin na because say ni dwabe ba yin ne Akuapem so etena ha yin ne enti anya bia no ahemfu atena adweso no na wo nyina na esom wa ha ana say me bi bai bi afa bi why na wo koka ni dwabe ho na ma yedi nyina ba me de ne ame hu ne sɛ kofodua atre sɛ ne alas ne yɛ kan sɛ ɛyɛ kurenti division ne ɛyɛ Akuapemfo abɛbom nti kuro no hu sɛ nti sɛsia no ɛnyɛ sɛ wei na aba obi anum sɛ adwoso yɛ kofodua what ya say nti ɔno yɛmbisa ne sɛ hɔ yɛ ne de a sɛ mudi ɛnade nti wokɔ dwumapɔ hyɛ no ase no hemfo na ɛdi hene wodu afigyaase wodu ɔyoko sɛ bata ade nti na adwoso deɛ ɛyɛ latɛ ɛfo na ɛdi ɛhɔ hene ɛhɔ yɛ Akuapem kwa yo benkum ni ka asem na no traditional council na ɔhye Akuapem hene sɛ ɔsrɛ no sɛ ɛbɛyɛ anka onkosi ne signboard ɛwɔ sɛ jama stadium no Kofodua stadium hɔ na wɔn sɛ hɔ na asase ne hye ɛyɛ ampasa yo because yo Kofodua stadium sa nti Galaway nyina yɛ Akuapem fo asase wow nti ɔno no ɔka no hemfo na hena na tons ase no ɛma sa hotel fo no ana afi na wahu sɛ ɔmo bebu nkonta ɛkyerɛ no ɔhwehwɛ mu na wo sɛ bi a ɛyɛ nana kwakubu aten a ɔno wa bɛdi na de kwakubu aten bai ahemfo ni bi abakɔ nti ɛkɔ no mu area no asase no hemfo na tontɔn ma wɔn na adeɛ no yɛ adwoso hene de tumi bɛn na ɔwɔ a otumi tɔn a ɛnɛ na wahu sɛ wosi hene ɛwɔ hɔ sɛ woka sɛ wo bɛ bɛsi hene wɔ hɔ koraa sɛ wo ne Akuapem hene na ɛtena ase nti wontumi nka sɛ adwoso hene nyɛ ɔma hene nti wɔnyɛ ɔma hene nti na wode wo ma hene no kɔsisi no ɔmpene ɛwusua ne ɛyɛ gu so ani New Juaben ene menka New Juaben ne adwoso New Juaben ne Akuapem nsɛmsɛm a represent adwoso no woka adwoso no waka Akuapem nyina nsɛm a apue no ɛno na yɛrehwɛ mu na yɛhwɛ historical facts bi a ɛwɔ mu na yɛhwɛ obi a n'asɛm ɛyɛ dɛ ɔpanyin mepɛ sɛ yɛhwɛ ade saa asɛm yi yɛnka nkyɛ ɔkyena sɛ amane bi bɛkɔ so adwoso pani abere nkumfo nyinaa latɛfo
eni na nya be so china wo kuhia na wayɛ amane bi akɔhye na no ti me gye bi sɛ Adweso hene ne benkum hene de latef wonim ɔhye no sɛ wɔn na ɔne benkum ti wonim ɔkyena wo bɛyɛ saa amane no nti yɛnwura mu ɛma na yɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ tete no yɛbɛte sɛ na nka fidua sɛ odwura anaa bibi saa no ni Juabenmanhene ɛwɔ amane bi a ɔbɛyɛ mu kwa wɔ to bi a bra wotwa asase no ɛma no governor na wo hɔ saa bre no wɔ nhyehyɛ yɛ course no kyerɛ sa fibia no nka ɔde to bi bre na yɛbɛte ne nya bia wonim ho asɛm bi ano na ma Akuapem aka akyiri ɛwɔ nneɛma ɛmfa yɛ ho ɛho hia yɛ adeɛ na yɛ takukura ɛnsɛ sɛ wogya mu sɛnɛ saa wei no a ɛyɛ bangye baako kura na anka wɔn de ba anka bɛkyerɛ bibi bata edu bibi a o wei ɛmfa me ho na wei de ne ho nti ama yɛ asase no na last na meka no ɛno nti na ama krɔbɔfoɔ agye yɛ asase nyinaa a ɛnɛ one krɔbɔfoɔ kasa kora bɛka sɛ ɛyi guanfoɔ anaasɛ kyerɛpɔnfo ni asase na ɔmo ne so menya na ɔmo ne yɛn ɛpere na ɔho eti ɛsɛ mpanyinfoɔ no ɔmo nyɛ bibi akwa ɔmo de bibi ɔmo yɛ bibi de hyɛ bibi ɛnso na edu baabi a ɛho hia yɛn nti wei ɛnyɛ Benkumhene asam nko ɛsɛ sɛ Akuapem suma ne mpanyin bi ka ho nye wo mu ne sɛ Benkumhene Adweso hene hyɛ no ase na ɔno nso de abɛsom Akuapem nti sɛ asɛm si a ɔno na ɔhwɛ hɔ ma no nti sɛ asɛm si a Akuapem koraa bɛka ɛyɛ Benkumhene na bɛka ɛbɛgyina aka because ɔno na wɔte hɔ nti ɔno na onim hɔ asɛm nti sɛ asɛm wei a yɛka yi mɛsrɛ Akuapem wei deɛ ɔno na last na meka kyerɛ yɛyɛ ntɛmeka sɛ sɛsi a no a yɛte hɔ no ɛnyɛ sɛ latanya no asɛm nti ɛyɛ lata asɛm asɛm wei aba yi ɛsɛ yɛma ne Juaben ɛte asɛ sɛ ɔka lata waka ɔkere waka Akuapem nti ɔma ne nyɛ no adwene sɛ ɔne Adweso hene na anya ɛsɛ nneɛma sɛsi a no yɛn nso yɛ a yɛba no yɛn nso yɛsua bibi ɛno na meka no sɛ woanhwɛ yi a wei ne nyinaa na ɛde ntɔkwa ɛyɛ dɛn ɛba sɛsi a yɛmpɛ ntɔkwa but baabi a wodi no ɛsɛ wodi hɔ because wobaeɛ no na sɛ Adweso hene wɔndi hene koraa memfa no sɛ fa no bɛyɛ sɛ 15 years to 20 years mennim deɛ memfa no saa na ɔhene bi wɔ hɔ sɛ ɔhene no ntimi anyɛ bibia na wo a wo ba na sɛ umpanyi abakwasɛm bɛ na ɔmka kyerɛ wo nti ɛkɔba ne sɛ otumi si sɛ na ɔkɛ sɛ obesi ɔhene wɔ Adweso sɛ otumi si a na sesei no ɛwɔ sɛ ɔretu Adweso hene a ɔwɔ hɔ yi anaasɛ wɔn baanu no sɛ ɛkɔba ne sɛ ɔyɛ a saa asɛm yi kɔ yɛka ne dɛ sɛ na kyerɛ sɛ ɔno ɔtu no obetuma tu Akuapem sɛ wontu wo so sɛ mefa ɔhene no a wobɛkye no no sɛsi a no akɔyɛ sɛ yɛ kɔfɔdua nti ɔhene no sɛ ɔhene no ɔmo bɛtie n'asɛm ɛmfa somdwe ɛmma nti wode yɛnkɔm ne yɛmbisa sɛ nsase na ɛwɔ no sɛ nyɛ Adweso hene deɛ a ade na ɔtumi tɔn bi nti mu papers no ɛdɛn na ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ Adweso hene ɛhɔ ɛnyɛ ne de ɔtumi tɔn besi nɛ na ɔpa kyerɛ sɛ na mpanyin ni Juaben agua no enti ɛsɛ Akuapem ma ɛte asɛ sɛ ɛdu baabi a ahensɛm no ɛnyɛ me nua ɛnyɛ asase sɛm yɛmfa nyɛ onua asɛm because wama no bi wode kakra wode ne aka no nso ɔpɛ sɛ no dabi sɛti asa eti ase yama Juaben hene na waba no ti ase sɛ hey onu sɛ on
anka ono kura anka sense anka onyo man because waba me ama oba bi atena wabe nyo man edi wenti na last na me ka say se benkum ni nifa no anyway no say o man ni timi bo ma baso te say na no ka say we nyo man no na fi wa nguso yo man na fi Akuapem so te wa no wa nguso yes Akuapem so bro no so Adweso so nti aba ma say wa nguso Akuapem no bro no so because say adonten ayo man benkum ayo man ni nifa ayo man nti say ayaka ono Krobe no betimi ayo no mahene no ni Akuapem abeye pe papa yin ye bada wa sase mu ye betwa no tiawa e wa ham se yenya ne ebese yenya na ya tibi ochina yankasa ye betu anamo akọ Adweso ne yakọ akọ wiwre ma hwe etie ni a honso ye bi fi ho aba ye de say ye du ho a ye benya history kakra enya fact kakra so e de akane opanyi de ama ye nti ye mfa no nsi kansa na asam na mse fe na ojabi erepagya ti yanka ne pi ne momo no onim nim enim ye bete panyin sem kakra ye nim se tete no nyama we nyina no ebia no bi ni na ye ndiem na new Juabenmanhene na kasa me bi so no so ni oni obeka akire na bia na okan se bi okan so be ti on media na nyen se nyabe sana ya fansia panyin ha TV kakra yensa akede yenya fofora the sign the bedroom